said the young penning case adesua eno ye die safoa no ampa adesua no wo mu sua bi nanso akade eboa won ema adesua pa wo mo nsaka na safoa no wo mu nya no wo no mu nya enti wo mu sua de nanso sese ya loke pono no safoa no nso wo mu hunu ne sa hunti sompa kase no wo mo hu se adehye no sugu ye nso a ya na titru kase get results emu no ni nyina kanfo a emu aye papa bi etimi firi mu ba ne sa hunti wo mo de wo mo su ni nyina ekoda nsompa kase na emu na adehye a wo mo wonpotem ho be chese eba adesua papa no a wo mo nso da ni bio na uye no kura to nchen de yesan bu wo mapre ayese sempo yese ye de adesua pam aka de eba abrade hia wo no papa ase sache Kumawu district a kwan a wo mo de befa so beba kura anye kwan pa enti sa tie bia no adodo de ese wo no munya no wo mo nsantumi nka na wo sankomo yi ho no ana yama ne bofo no nso wo mo aye krado esan wo mo hwele so pa no wo mo ni abiri mu no abusua wo no mo kasa ho a titru ne papa ase adehye no na wo mo so nyina ne se sompa kase mu na mo ka bia ebem enti wei mo na yebetimi de esimo so na wo no mo ka wei nyina no na ebusa se ewo mo samu de ese sompa so na sampotem ho no anya hwe assembly mo wo member osimo anamu ewo mpotem wa mo se an assembly member ho na assembly member wo papa se electoral area honorable Lawrence Edusai wachre waka ho nanso yesu yi wo sumbi wono so sasu no wo susu krona enti nyasa bia biribi wo ho na wono monyo na ni nyina nkamfu anso no wo mo tutu a wo mo de kwatwere aban krache ye wo mpotem ho honorable kwasi amankwa dodo na abon mrane se Tom C na eno so ye buza senti we ya yakosoi Tom C wahu anka anya hwe no ye boso obeka so I've seen it already na edemani mu nso a meye ho adwuma na eno Tom C wate ana eno ya asemo a na ya de hye no eguso a won mu bisemu na abusua ye ka ne sei no se enyom no se ede pa de a ni wura no ene ye beti ede afiri sade na timamufo a won mu sekere Kumawu district kire ne se efiri kwa aman ekọ papa ase won de ho ebe example ede a kire de hye no enye kwa papa so na wo mu nam wo mu ayedi akone aba se ne wo kadafo ene mu adrafo wo mu ka wo makonsema ku bi edancha ho kora edu ba bia ya na se wo mu yese wo mu doje ana wo matete akwa akofam no enya asemwa na wenyina no wo betimi aka ne prenye mfasa adehye bi kura afa ho tinanam won sedo wo ho a wo mu aboso ana se wo mu ni bia eka kire no esanse de wo no sabio wo pam wo no wo nyansan ya wo ye dan kura na oko etimi obese ohomye na odie yemme na yentie adehye a wono mo papase ene na afa wo mo nsem o mo de to yabon ne bonfo animu ntia wo mo gina ho twense ene se kase enko awiye no wo mo tie se enepa bi ebefiri mu aba no wono mo nsem nie amai kwano mi ebe mfi be edumuni diku kese pa da hono eze ko mutwa kwano ko ebona ni mo yeso so o mo ntwa nko nto o me tukuna no wa enti ka ehwiase kura be edumi exeri ahwiase ipa be obire wuti esese nka ba betumi di anka kwano o meba mu ko le bono no anka efaso bi mere e kwai ebita ba ba so no yenya ye ne ye isitkate zina ye ne ya di idi bo afobia nchi de bi rekata kwa ba kode MPP on this will be a point to money there. Oba ya ne see JHS. Ya ne di ka yi kuma kwan piase ya ne the pipe e ba equipment. Never na isuku dan na omano ne. Anti abai no e mago ye. Mitimi akafa hu ne se ya kwan no. Isi afuru mu ka kora nya nkwanhia obebo no so e bro insia ama ye platform ahodo e wo so kra ya kan se radisi se nka wontwe ne mehwe e ye bepo no so no. Na se na di bi kra na nke de beje e ho na nka be ye de pa na so ebisine yente ho asembia na afi akwan ko so self inim se abanda dan ni mu no ni DC dada na abribia house fo no baye den aba be dok fi mu aban fofuri baye yehu si adokwa no ho da wate we ayatimamufo no se enyum na eda ya ne wura no ene yete edifiri
wo mo nsema wo mo bobo so nyina na sompa ka se no ye ntwa botom nam nti abere bia ya da ase no mu asukɔkɔsi ase ema wo bia nya ne chefe wo mu na nte ase ye na nkwankwa yese bebe aka we bia asem na mom wo kan watumi akasa meme se esanse metifiri sompa so ama honorable assembly member ya wo pepe ase na afa ewo sachere kumaru district wo mo chese kwan a efiri kwaman ekwa pepe ase wo mo ana yoyi enya aban bia wo mo sukuru dan kura no wo mo ana keka won sase ede kwasafo djuma communal labor yoyi ya ne ebiri mo je adesua ho no nanso man ntafere wa na wo mo cheche toda empanimfo gina kasafidie so titru sompa ekere de wo mo awiawo wo emmea ahodo no edu ba bia na ase pepe ase fo de di na ye di ja wo mo na wo mo nka ho ana enti honorable assembly member wo important ho honorable Lawrence adu sei wo kire wo mo bi sa we na say mo ka ho pa na mo an se ntia mo bu sa asemi adama wo ahoma no so me no ni ni nkomo me wura wote nka so pa hot bite so ni o ya mo adwo mo akwa aba na pepe ase ne ade sha wo mo sa kire kumaru na afa mo ho boko de na me dawo ma ye ho ye pa ya da twedi ampon ase nhyira nka nyame se ye bo wo punum ye nya wo ya so sompa ne wo man no ne som papa no na enam so ama ye ni abra ye ko ho ntinchini ade sha wo mo wo mpotamu se eku bi eda kwan no afa ba bi a okadafo ne adafo bi o yese wo so ebu kakra bi a wo mo tete kofam enya asam ketwa se wo mo yi adesua ne de no kura wo mo a ene tete wo mo wirim esi suku ada ne to nkyenya akwan ne de wo mo hu se ya ban ya japade enti wo mo nso su se aban meboa enkoma wo mo bobo wo na ya assembly member ya ye dika de bedan wo na wo de akodan assembly eto da ne assembly mfi a ene bia nsantrofo bebam de wo mo bobo so yi ona bo sa na tie edika ni le da wa se na ma fa konya wi so eso aka wa chief odina ye wo kanu no pre ye kwan a fikule ebe cha fa man no ye kwan a ti se na du no enten fo amamu a ayiku ama papiase ene ye pa man yina ye ta me kan da me se maybe actually na ta ba na da me se nanta iga 3 months ya highway for edo kwa mu na ho de da ko ti pan ni ye pra na ka na bo hu ta ha na wa ha ana ha amnani ha by day 2 years the final highway for no match no na e pan so ati ni ti no kada bi bi de for two ni ati na ifu mo ni so ba wo ta district hospital na the pocket here one san wa for ba e piase okay na people no e festival and e fan so e amna the ka bi fu ni to feel ka ka bi a umi ya no pam ni a day 2 months the back you put in power almost 40 no more baby back in the club you and then ba ko ifin it 2 weeks or bia wanyem akopa ko pede ko and go to ma open for no so ifin ya even enwampo Saturday twa mu no accident safety ho na the bus ni to mu no DC amanya na DC ba ho be hwe bus ni damne no ampa ansan yi ni kana hwe etinanke ye chese FM for be bo na se da bi kwa mo ba be bia amana no wo no se ka bi to feli break akọ twe da dia no na mi gutanka e be bo akakra etino kredisi so ye se atuma make an toss mu to be too one amu in next yam ko bisa no so they call regional ba onya amu ayi bia ibeti na no ka sai no inya enyayi bia wo pan ho ka na no ka sai na you school dan so awo kan so no no kwe ka no dey ban ni sie la je se ndi o maina na sie ani ya wuzi se kula no bro ka tum so ti attack kan sa ti atati ku ka sum sa ka ho abofo aprata ba ka ti binya doors e di egu ano ne window nanka omoti we use aka omokrati room school ana kwan de so aboss no en ke no kure oba papia se ku no mu a there are erosion e high pa na ku no kwan na ba bi aka bi ti afa so
ɛno so ɔman na etwa kwabra ne tɔma ayɛ ho ama ayɛ gutters low size ayɛ bɛɛ 8 to 900 meters ba ɛbo yɛ ahoɔden so sɛnka yɛbɔ mpa yɛ sɛ mpanyinfoɔ tie a ɔmba bɛtɔ yɛ asene na deɛ nti ayɛ du no nkɔmmɔ atumi aboa yɛ ama yɛatoa so ɛtu bisa yɛ a ɛyɛ nokorɛ sɛdeɛ report and the buy no Honorable Lawrence nkɔmmɔ deɛ asɛ obɛsɛ mesɛ kura afem ansa na yɛbɛwura paa no sɛsie yɛ wɔ nkran fa yɛn fa tempɔ no so saa bɛwuram ɛwɔ pepaase anaasɛ pepiase no na afa hɔ pepiase nti abere a wode yɛfa kumawo pepiase saa kwan no yɛbɛka sɛ ɛyɛ fida rosufoɔ akwan no bia deɛ wɔ hɔ a na yɛabɛyɛ reshaping no anaasɛ mete sɛ na wɔbobɔbɔ highway nti na mɛbisa saa asɛm yi anaa ɛyɛ tempɔn kɛse a ɛfiri kuro bi bɛsena kɔ kuro bi kwan kɛse ɛda hɔ no bia nti fa yɛfa so no yɛhwɛ kwan no nipa sɛ ɛkwan kɛse a sɛ obi twa kra bɛti akɔdwira ma ɔmo nyinaa ha na ɔmo nam okay na kwan no nyɛnsei no wofa gogo na abɛsi kumuhɔ afa ha wasi kɔ ama ne wasi osika ayɛ sɛ mampo wokɔ ɛdwa baabi a ha na ɔmo nyinaa na ɔmo nam okay baate kwan no yɛsei nti ɔmo nyinaa agyae so fa na ɛba ne sei no saa kwan yi ho asa wo sɛ baase ne deɛ to mu kura afrɛ DC wo de akɔ assembly pɛn sɛ esi ne frɛ ma ne ba team hɔ no na accident bɛ si ɔbɛ ka ne yi nipa no wie to mo nyinaa bɛ so ne yi nipa nti ade a esi na ni ɛna ne ade ka twɛtwɛ ho letters so dadaada okay nti yɛ de sɛ yɛ de nkɔ na esi na ɔbɛto sɛ baase ne dam na ne mu nyinaa na eyi nipa no ebi anka ho ana mo ntu ne bɛkɔ ntɛm but because I'm no the call regional regions on TV free hunti and I saw what an accident no pan honorable assembly hono committee ben na wo so but social service okay enti eba se wo ka pepease ene na afan mudwumadi a mudie ne sade esitie no wo de won se tenten a kyerɛkyerɛ de aban yo ho esan sade wo bo so nyina se kru na eyo na du ba bia wonu ma wo mo nso hu se mo bo mo ho modern na ba beboa mo de na betime de won sa kyerɛkyerɛ so akyɛ se o we de aban no kra na eyo ma yen me da sefa wo nso ade ma de kasa ban yi bi kra na me yo trofo okay because yesu a yusu aha no aban de tuma yi and I use school dance because at the primary school no aban de see yeah yes it's no man you see the years out was so see you have no kasa your first library some they drew almost so and also ya pim anke say e be jam work free telephone wo no be ti aboa ya me complete library no some school for na kan so ya dia nke be boa library na ni pillars akese no Bachan. Yeah, mfimfini ho afu anwa bi gu anim ho no. Bachan. Oh, okay. Ti se pe go beti abegwa na complete ta dan no so ya dia enka ya di beji because o mine na ye try say ene ma ya ka echi wu no. Ye ya be ye ntobwa kakaka na ye di aboa. Ona bo ne wo sompa so. Wiase nyina etio. Saa na mpanimfo na ka bi eba mu a haw no wo mbetimi atwa abaahwe ano no wo mu nyina nso ha na wo mutie sesi esenka wo ka wudisi honorable kwasi amankwa atom si ho na mo apre bibi e de abampotamu ho a de ne de na ade beto mpanimfo anim simeye de anim yetio medaka ina sa kwanya no ni bi mpanimfo anim dia ade e be akoma so kesie ye kwan no sia kwanya dia ehia ntikiru pa tete na eno so chi no this school dan na by the time by the primary je so into it complete the year no and this is renovation so the bit be city na ma because the go for board no ni na say by akika yen say ayibi intini ni na it's happening and it's been for the phone ke bese and also so boy and the first compound abanda da ne shase no
you say another room aban we ba also to us na enko say the next say e be kono no nti no so ke esre say aban be boa ye ti da complete this compound ye ti ni ayisu and previous administrations no more ye a territory of electricity na omo anwi and aban se san bae and so aban se san bae no ye jai egu ho no nti no so ke betre take aban be boa ye ti da complete a sense of electricity so every one with their mind. And I could so near toilet back up, could you get here? It is okay about what they come home and you know. Go back on or mine on a start here, the groom was one a buying the complete my. You're saying about what they come home you go, could you so? A idea a bad boy. We are your boss, you know, say as anti-mamu. Open so aboboano momra se bedwani ne hwan na ne yekoso yi no wate na mate se wadi ho nkomo pen kura wo bedwafie ho pacho yemna se bedwani de honorable NSPO enim okay oya we de potu hati no na se e fan America to man na ye contributions de no afi bia isi ani ye contributions da ye tons afre no am on so do bitu da bebo e se menti o do bitu do da bebo e ma ye di djuma no nti ye ko to no oye awe honorable member anwumre ma ye na wase na obre afi na nkomo na asase foforo bia e be foforo no ye be san ba opunum na ye bomu nso a ye judi se obehini yen o manti nda chomate wono ana uwuram ewo sekire kumawu ne na afa ho a kura efe se pepiase wono na ye assembly member ogina wo mo na mu wo mo so mo wona bo no na ate se na one ebo enkomo yi na sade medi kan eka kire wo no aban krache pani wo mpotem ho ye wona bo tomsi wono sade na dwumadi atia ne ntino na afa wo san ye listening this nti wo me ye this na nkasa kura no na bibia ni a utimi de wasam kokoda no wo obi nso a wo prepare ede how no e company anim na eduba bia ya na etwetwe aso de ntia wona bo tomsi na nkasa sa wo bese de wono ekwa brewu a empafe so no we no ye bebe na efe ye de nkomo abusa so won de kura ni tira ye esanse wanya adehia wo moa nso no ehunu se ensakro nso nyamie ni kata enti wo mo ye bi aboa na nka de wo ma ne nsa so no se wono ne ye fa no akoda no so nyama ne nsa so a na kire se wo pefa no enti wo mo asase ye bibi no eno kire se wo mo obuta bi so wo mani so enti noa ne se we de kura nka ye ntoso na ekonanim enti de efiri so na ba bete ba yera homamu a ama we nyina eba no de wo ya aban krache abibia tutu ekokotwere no ya honorable ebo so se wono ena bibia ni a wo mo ede bekwa akoda no no wona betimi a kire de enti a pepiase ne na afa empotemu ho adehye no wo mo nya akwadworo wo mo padwuma na wo mo mpa ne nguase enso kura ma ba no na wo mpese nanim banyam nte bibia na wo modi kan bo won ho so nanso emwa no emaye eyade ne firi sura bete bayira homam wono na ye aban krache ewo sechire kumawu ene na afa honorable kwasi amankwa enne din na dwuma den ne na hotedin pa adodo na din mu no tomsi honorable te anka sompa hot bite kase ni o ye mo adwo mo akwaba ya eja na wompotemu sechire kumawu ene na afa ehoboko de nyamiato yede ho ase yede ho ase anwumre de sade sompa kase ye no ya soma oman no ne papa munti se ye hunu biribi na atwetwe aso a entem ne ya ben ho ne ya di nkomo ne ya busa temamufo no de wo mo ehu anase bra wo mo brefa ho na fe mpanimfo nso e wo ho no ye no wo mo di nkomo abusa se so ye benya ha na no pomato bra na adesha wo mo pepiase ne na afa echese suku ehu asem no wo mo edeka ya wo mbesra ada se aban wo ye bidie nanso ebi aka achi afi akwampa nso wo mo nibi wo mo okwan bi kura efiri pepiase ya bobom a akọ kwaman se nkwanhie si wo ho ani ema ba akokora no
wa na ye wanim sama wo mo fro ma aba behwe na no ne yebusa se hawa wo mo bobo oboso ye asambiri no yawe ana nensa ena entimi nso saa hawo no emuso anwumre ye tiefu etiu yo eja we de medase ene edumapa mo so mo ye na machia otiefu yi aso ama o ma ne kiche ne no ma na ye ye me de se bibi kiya mama me akwanya se me so nti mo wo ho me de beba no kwe se ye beso jumadi mo na ye be tabse ahugati mu ye papa his excellency esma se ye mesum no man na challenges ya ye ken ye wo ho okay to kwanya se eye kwana be about 2023 ye by election course wa abanda da atwam no bae ebetutu akwan se ye kwan na ye to aban bi ye no ye jai mani ye gubo jemte for be 2 years there me haya na mtie okay it be 2 years na kuma wu ye papa infutro ni ade a emene na so ye papa his excellency John Dramani Mahama o ye campaign na o ka so no so ba o me start new project okay but all projects e wo bia o be make sure say obemi ato aso ni akowie kumawu so ode osie yoyo ye kumawu manu ba obia be ka che o se pan a ye ja to ho oba enyame ato wa besom ama ye ni contractor din kita ho ama contractor sa ba pan na de ye ka ho asem sisi ye kumawu kwan tu pepia se no kre no so ka ho me akora me no ka sei no ehwana mesometie okay ehwana assembly no so office ho na de timenfuo kana enye tro no mudi ya de ewo ho akwan no ewo ho asese no infutro ni ade ha adwen nti no wo mi se contractor no ewo kwan so wo ye adwuma sese o ye boduma to rap here no free wa o ba ke piase de no okay na ye nya yi mana timenfo a ye de complain abele kran na kwan so abum se even omu ye drinks no nti nyesa ade a ye ja to ho na nze emre na enya enso ye se on be ho na me so no se na making e ho na metie ye hospital kafie no e ho na wo accident fee no kwa mi am kwa mko ekopie so ekopie ya na ahunti enti eye instituto yi no nti ehon eye people so yes enti sensuo ni to a ubehu na susan no isaiba twetwa kwan atum enti me ba office bra twice na ye de ye drip machine no akọrọ sie piso kosi se emra contractor ne be ba be ya ye be guso asfalt be kama enti bi etimemfo ka no eye shrend mesro se ye nyabotre na eye ade a ye guso ba se Joshua ono na contract no woni nsem okay owie raso de na aha no oba no abeye no so ma ye first but the whole no so kra so they make am already na use drip machine am ye twa so am same premium but still am who dey so ni sa to na nsen am the ye kan e no kre ama e kwan sa abedi dem me say ye be sign abo e ho kakra na ye di drip machine na sa ko sisi so they be ya carson e dey timi afaso e di akọ ko sisi e ma contractor no so be do ha be ba no abeye ni ama e kama and prepare so nsem ni ade ya eken so ne ye teacher enyuma no kakra na yenya omu mze ye first project ye mama ye koye chip compound o ha no it's almost finished ye be near commission di ama community no schools no so no 2026 ye budget no so no school ni bi o ma ya peke se ye be e aka ho nti we dey prepare so my message o say on benya abotia man na ye guso ye refi o mo because ye ba se kuma man puntu na ye papa his excellency John Dramani Mahama na ni so adi hu na o de ba say ye research Ghana no ye so ya som ye pa say ye be na ye so ye krom ha ye tinu asiesie ama ne ma to yi honorable Tonsi mo pa ene
sɛdeɛ wawe ata so sɛ wobɛdom aboa ma timamufoɔ nso sɛdeɛ aba wɔ manim sɛdeɛ yɛne assembly members ne timamufoɔ no bi di nkɔmmɔ a wɔn kyerɛ no wɔn kyerɛ sɛ ampa ɛwɔm sɛ aba na ɛbɔ no ho mmɔden paa wɔn mo nso yɛ wɔn afam deɛ na honorable sɛ yɛmfa wɔ yɛ nsi MP so ɛsan sɛ asɛm no ɛnya baa yɛ assembly mo so na ɛba kɛse paa na mo deɛ mo ntimi no ya na eno na mobo akire anam de akwa akoma mpanimfo sesi wo kasa sompa so wiase nyina etie ebiri mo kura sika na ebon te sepre se wo mpe baabi de akwa akowura mampuntu aba ho enso wo mo nhuru baabi a wo mo mfa nwura ansa na aban so de a wo beche no abam sesi wo gina de hye wo sekire kumawuni na afa na mu na wabo the state of said e hote de mu hia ye bi de ehom wa bank ebeboa mo papa ama mo nso mo sampa wo man no mo ka ho na simeye die animi wo bobo a obese state of sekire kumawu affairs wo bobo na wo de wo mo hia de ato mpanimfo animu a ehe na nka abefa afiri said a medical kind ye papa his excellency John Dramani Mahama and the ministers ni Ghana ye hu vedia omudi into through the district assembly common fund yeso take kumawu ye chefa wo meba so maybe take up office in June a term ya ne 1 year na I would humbly and proudly say me buy 1 year no ya initiated 26 projects be toilet facilities, cheap compounds, schools, and KBIP toilet projects. And what media you and I say papa so what say boss obebuai ama decentralization government na ye humanity every year no a banswa ye de be ye juma e de asum mo mind na me amen so no me kuma wo de share okay me ma me fun bod mas me papa fun kuma wo inti kuro no punto no e da makuma so na juma de de share me san kuro no ye wo potential e wo two areas a no the na especially private sector investors so no o mo betimi aba bebuan a ye betimi e de aboa pija kuro no e de di kan agriculture say o he kuma ba ye won fisase bebre and ye nipa ye tia no so do na e ye kriafo enti ye fese ye be enhance you know kria no na ye timi apegem na the focus say at least many even commercial farms e wa ha na afei ye timi the factories enso aba enti eno no ho akwanya wo ha na tutu ho anamon bebre yeko meko UK investment summit in say meko bi e de se komaru ekoye okay eno nyame adom ye nya partners bia ene omaba omubabwan se say the edikan e gari factory yesi ena local NGO Norwegian government etechi omakabuma se say yesi gari factory nyame adoma end of this month ye be piano sa NGO so asum so mbabwa am yet me apja sa gari processor no ente bia mo beti yenka kumawu gari ebeba market no wow and also ekosi no omun fancy wa oma say apply 400 acres of land oma apese omu siesie asase no na akuafo ewo ho no enso atimi aba abaye adwuma wo so adua banche no ne atimi de feed factory no but no is just the starting point. There's so many projects as a particular NGOs or you know medidi nkoma or more a bigger planner or de beboa e pushi the agriculture sector no but still also no akonya wo say afofo nso omo pese omo ba ebe wo interest wo agriculture bia no efese mumra kumawu ye won sa ase no wo yeso assembly no emwa bi e beboa e beta eche wo the opposite wo ye bia no ye beye the other area no so ye tourism ene kumawu ye wo waterfalls makumako 4 ye wo baako bomfobri eno de agidin daga ena baako kese baako so haye bankra waterfalls e wo game reserve buffaloes and monkeys ena mini meja se waba ye important ada we ha say you no people try mohia nti enua ye say the picture ena ye nyan so ye ni oba history so a
kumawu yewo history kese pa bebre wa ha oduma se na na dwenti history kumawu na na twubo very much twubo akodia history ewo ho na uba ye kan say ye landscape nso a enema pii wa ha ebo ye obo jata ebo kenten wo ho so when it comes to the tourism ye wo enema pii wa ha say aboafo be so me peja I think say in Ashanti region or even Ghana as a whole, will become a very beautiful tourist destination. Honorable, Tobo answer. Okay, Jatane can be. Tourism mo. Yeah, and no, a man for Baho we are seeing a yes, I see a year born the rule. Okay, and American and near money pino until some may bar office. Now, and yadia, yadani. But now, I should say, for you more come. Into maybe buying a new maybe a great any tourism estimate. Your patient can only the Africa Kumu. Into Kakaka can ye Bomu. Last year, World Tourism Day, they say, Ashanti region, you do mobile and your Koyeno, Bonfobri Waterfalls. Okay. No, Bahankra Waterfalls. And we say it was very, very successful. If you move on the roof, Kakran, the past that chamber, I mean, send make an opportunity a break. And she is still higher, 3 and Safre, or more in India or tourism, almost our interest. So I'm very invested in tourism. Those are okay for business. Now, or more kind of not young and also a world-class tourism destination. This year, one more such a Kumu, Yamen do one Ashawansa, na Yamention a mamma penny bow, this and so yinshra, Eddie Mawon. Honorable, Assembly or what, a was a na Mibusa, Name Musa wa, a Dawakumaso, nay, here Timomu for 1 potemo pa, only a man's Abechana. Maybe anyone that make me good to making say such a Kumu. There was opportunities you now said they say back for instance and so Yamini Kata. And the above will be more interest was our area mono or no boy na intimate and peja such a na yes so you may be a man penny saying some yes you don't see a buy and yet in society property about such a kumu ama obiabe who Ghana name her. And your 3 and Safu will be a doors for development. And Kakra making me a canon. And that team so said they almost some for now your challenges, Kakra, sanitation areas. Assembly no may buy a draw plan say in Yamea Duma by the 4-year term media. Now a year open dam site to be Obasity Kumauha, Uhibuaha. Into a shot here, 8 to 2 baller, you 2 year near the container fee of a fair fit. Then they are only dear months and so. You bet me a swan near so many. If you're honor so, your best say a boafo, baby, almost on betting about the boy, you ever said there be a KVIP facilities in Sunni. There were 25 electoral areas. Now, may I do by the time you tell me, not at least. Bonin BI KVIP toilet facility kama almost no ebetimi use for more community. Into also another area and also a best say I'm not for betting abeboy na yetimi a peja a honoso. On our tonsi, and you may sompa yet was a papa and such a kumu adesiano yamu senyame Edward Domoye. Now for be a better chance. And every beer there was a Muhuna Munyanti, Empo, said I woke a boy Jatane, a boy can turn on near dear beer, a benyasa man sign behuno. A banasancha from Paya, Munsia, Munte and also. Na also, ye be dear trouble who they were mamma seeing. You, as I mentioned, the must be pretty. I mean, a Juma Moyan, yet, then most of what tea is impossible. Mam, Pamachi, no more framing. Namely, my catapult, and we say, man, ye, yet, and Madame Master was a Bribiano, Papa, one new. Mofrea, said, yes, the old Casano, Williams and a Chiachia. Oh, and she do her Yamotria, so much.
na yeso yetimi atu anamo na ne papa mu so no so ba ne so mabefa na mabra na di ama amanfo ni aso adwuma pa so aye intimation ne pa ko ne so ne madamase pa wadwuma pa mo ye adwuma da se onabo wonhyira won so ene obre ne wadaje a unya edema yen na sede ye bo so no fufuru bia ebetwetwe ya so no nso no ye bebo opunum ye mo wammo na kasa na kira mineral water ya abuju nso nso pa seche kumawu ade chese ye be sada aba ni ya ba besra ye ba ye de be ba matimamufo nso nya bia nom enu firi ho a abre bia ya monton sanfre wo mebre mu bi kama pa wo mu dispenser no mpo ene kumie no enu wunya bi si office efie ho hall ho a ena nkura ne se nso ni nyina to betwa uhia nso hia no ane se wubuo open nso nyunu nso a na ene nso abunu fefefe ye wo de wo sahye mu ena ye wo entoanketoa adantemu ne akese yema wo bibia esanse ahode ayefa wo nsuo mu no kasa de no edanso midimafo aba center Dr. Time da so sa time no wo de ato yanso wakase mu ena wo guso anso edidi mayen se wo ya afo nko ade yade bi dokoro wa bra na wo mfata amto yade no so emfa ho ne din ena ebirum kura akase na yade we de ne eduru Dr. Time da so ne yade a ene eduru wo de time beto so ama ho ato ebu akwa agogo ho de agogo yade apo ana poku ase mayira enkrane na afa yade ne yira kura wonsa ama biu na eyira ne nyina no senkana wuntumi ndidi a ubedidi atetoa eba ne sanso a ye didi emu edu na ama watimi abo wede ma na ho ayefe just hot kinky and the yellow corn and a woman the antivitamins a yemuma and then so no so kuraje esanse wo mo ye adwuma so nyame ani Jesus our source do me wo mo commercial bank nachi enti dokono wura enha ho fa koma koka dokono no nchina amno hyeto kora na ehia mbakwa enye ba kono bia boyiro de na o sasa fom de ni bia de frafra no we de wa sada ye ne ye esi wo kora ense Joseph anwumre wo mo na aboya aboso a ense no eba wa kwan mu wo fa to so mienu ye ka kire wo say nyeduru say ya do not open to this page until you are told to do so na so ebre no awiedu de eto so mienu no ye de to ya twa hotbite kase bono so ede amamona de hyase no eye prosi adwumako no atena ye IGP Inspector General of Police Erempimasi edu a wada prosi adwumako no anoyera Christian Tete Yohono wabo aprosifo adronunu 25 abaso ewa adwumasono ya wo mo aye nam so se wo maboa amakro no bo ene niema hudu bia ensem fata wo mai emu no wo mo atimi abre no ase na saa abasobo yi a ekoi wo mo kire se operations because ewo bono apoe mantem e because wotema e because watoye ene mfimfi mantem hudu no emu an nyina eye kronobo ahoduo bi akromfo bi ko ya na nso ma apolisifoɔ kɔgye hunwo bɔne ahoduo bi na no tema ha bɔkora wo mukosizi koko cocaine ahoduo bi ewo hɔ no mu ana nya asɛm keto akora ɛna na no so mo bɛka ye bɛbɔ mamane sɛ enkrofo bi kɔ kronobo wɔ kintampo bupe kwantempo no so ma wo mukɔgye businessman bi 300,000 Ghana cedis a ɛno se bambɔfo no timi kɔkye enkrofo bi wɔ ho Emma says he cannot cry one more jay and nay castle run and sakanisika. And tis all to say, police officers see 1 more year, Juma papa. Ye now so I this abaso body no ako, a diamom, womudi, and a did sway. Chief Inspector Bedewin Bowe, any Joe Tete, General Sergeant Elijah Ndanga Yinimi, any Kaifan Sulemana. General Corporals Owusu Ansa Evans Enafe Tasan Jonathan woman inaka ho General Lance Corporals ahodo ye didi so enso ka ho Osai Christopher Boni Chey Francis Ofori Francis Enim Dominic ene Asante Isaac Enafe ye ba General Constables ne nso a Adam Bakari Al Hassan ene Bakai Mark womo ka ho Detective Chief Inspector Frank Ja Detective Inspector Edem Ametowoga aboroso ena afei aboroso abepie mu aha ena Vincent Dankwa ena afei Detective Sergeant Salifu Yakubu ene Samuel Mojifa womu nyina sesi a womo baba ye General Constables ena womu kire mu se personnel no makumaku ensia so ya promote womo de akọ next rank na chese womo a na bia womu di bre no wa ani mu dada ena afei esese ye ma womo ekọ omanimu so womu nyina so eka ho enti wo Chief Inspector Wimbo me ya ye ka ne ho asem ni jo tete ya
womo no yama womo automatic entry se womo nko police academy enti womo so womo mu promotion a womo nya womo mienu na anya saa automatic promotion no eko police academy enti nipa 25 no mienu eko police academy na IGP ene members a womo da police management board na no womo enam nkrata isu obo prosi adwumaku no nyina baso se womo yade ye sese service with integrity no sabe anya no keke ene ye ka no womo ma prosi adwumaku ni mu aye de ya nekro no kra ye nkrofo tan se emire bi etwe na oka police fo asem anu wo si ni die bi ani ho enne de promotion ti obi a pese wo ye adwuma no wo ye ni ye enti IGP se wonam sa akonya we so hye obi a nkuran se ye de adwuma bi hye won sasa ya yi wakomemu na ye na wonni mu da wo mpagya beba enti enne nipa duo nunum ya bo mabaso yi enso he ya wo na gu ye Facebook page no so no enya de e be so wa na mum ne ye yi ni se mi se pictures ni nyina obaba akokura anim obaba kunim wo nyina ye mema duo nunum enti no enye nkuranhye mfa ma ne so na wo monyere wo mo hia adwuma se de be ye ne promotion ne ba wo mo so ye behunu wo mo e wo mu binti wei ene nkrata efri Ghana Police Service atena ye ba yare ne akiri e de amamu yi se uhunu se na ye de ebi hye bi o ma beti eno ko akire na kan o na hini be de na betri so ye be fra no wanwa ofutufo ntu hwe wo mo nimu aho sampa service with integrity ebi wo ho se ye ka se ye bo na ba so no wonye de waye na nim no ye dwobi but wo mo nim da ho na service with integrity ne ye adwuma esansa se de adwo aka no no wo mo sa ye adwuma bi akwa akonya emaba wa makoma aduasa miensa e wo man yi mo kwan ya ne ye de wo mo fa so ne se ya dodo wo mo afanyansa kwan ye de mo koi adwuma kwan dodo sa na apaye sto bi apese otena na obenya atena na onye sika papa bi agu botom ye kwa akoma Ghana cedi ya wo de firi ho na okọ baabi a wo sesa bebre e chan baabi fo sika na we no eye atufo na kokoye se adwuma no anti-human trafficking unit wono mo na kokko boaboa sa ni peya no ne no na wo mo a onya wo mo panchi so ye no bi beka se amane ye hunu wo safo yinsa no o mo so ye ntwa 20,000 Ghana cedis ne yemfa ne ye ho na no de ne ye nya freedom yes na Ghana ye nya freedom ye ne na ebino mu exercise sumase edi sa nyambransem no na we no challenging height for na wo mafa to won ho so wo mo ne sadom no eye sa adwumai enti Dr. James Kofi Anan wono na ne sompaka se ebo nkomo na wo kire de wo mo fa mu ne de ntia wo mo de sa si wo mani so a wo mo ye sa adwumai. Anti-human trafficking unit of Ghana Police Service rescued 33 Nigerian girls from forced prostitution, supported by Challenging Heights. And currently, these girls are undergoing care with Challenging Heights. A number of these girls are believed to be children, and we are seeing that we're actually deceived that they were going to work in restaurants, hotels, shopping malls, but only to end up being forced into prostitution in Ghana. A few weeks ago, we heard an announcement by the Chief Justice that specialized courts are going to be set up to try human trafficking and cyber-related crimes. We are calling on the Chief Justice to expedite action on this establishment as human trafficking has increased in Ghana. We Penia one president Eda Challenging Heights nano Dr. James Kofi Anan na watch say we dey one best rather say yura tata yehonu enne dom service with integrity adwuma no mo yo papa na so mo nkoso na mo nwa nkosi ase se de be ye na sa ha we no eno so twetwe aso pa obetimi atwa ba e de ahwe ano ye call ensemfo emu Pre-Tertiary Teachers Association of Ghana enu ye trinity awa efre no pre-tag wo mo ede atudwa ma ban no na wotwe mienu se won hye no wontoto niema se de be ya ohamu chichemu aduro no 20% allowance wo mo ye sa chechefo ye de wo mo ekokuru nkumemu nkurase ye de ebema wo mo na wo mo so atimedi asokete wo mo ho no sa allowances na aban ne ye na adwene se wo betwa atomu a ene ye wonhwe no wonye ne niema ye ansa na bosomi ogesi ye wo mu yi akone wi ye nye sa ekwawie ye no wo mo nte hwe ya wo mbeti atua na wo se we bi kwa ma aban Ghana Education Service for GS for ka ho asoye hwe humasua ensam so Ministry of Education wo mo die wo mu ena
afei so commission ya wo na hye abaketua homa hyehyeye fair wages and salaries for wo so eka ho bi enti we nyina ekode amomo na dwumadie bi koso ewo koforidue poe mantemo na National Executive Council meeting operator agafo ede hyehyɛ so na dwumadie no kwawie na nsɛmtwefo bopini president a oda wo ma no kinali awudu ena ye bisa no sɛ na sɛsie ya wo mo kasa ho nchichemu aduonu allowance ya ban yi ekan sade ekura no afei na aba etink wo monya boteka no si odabi aban ne de saa wo hyɛbɔ no amfa pressure nsi so a no we na nite what saa that is chachefo no hwe confirm mo na wo bubu mu kyerɛ sɛ wo hyɛ saa ho nchichemu aduonu no kura na wo mo kana sɛbe hyɛ da nye sika kɛseɛ bia wo nchichemu no wo de breakdown ne ba ye no a utim sa de no de bosumi bia no kura teacher ni de wo nya de aka ne salary no bibi kitikitikiti bi kuma bi ya enu ba bia nti se ekodu ho na se ade abanya ka no wo mpɛ so wo bɛ ya na ha adwene ye ka se ekura na kyerɛkyerɛfo bi wo ho no ma wo ma wie school a wo mo safata se wo mo ko school dan mu ko kyerɛ ade nso wo mo nyina gufie ya sa qualified teachers ne yɛmfa wo mo nyina aka consent na wo mo ka no ho binti no wo ma ka ne nyina bom ɛne wo mo de saa de hyɛde no ɛto aban no anim kinali awudu ne nsɛm ni is actually 200 Ghana cedis per month. The Fair Wages and Salaries Commission tells us that they can only give a 10% increment to the digital allowance, which is only 800 Ghana cedis per year. What it means is that 800 Ghana cedis per year. What it means is that they are ready to increase the digital allowance by 80 cedis per year. And this allowance attracts a tax of 200 Ghana cedis. What it means is that they are actually increasing it by 60 cedis. This 60 cedis is per year. So if you divide it by 12, government is actually giving the teacher 5 Ghana cedis per month. This, we think that it's not fair to the Ghanaian teacher. And we are calling on government, Ministry of Education, Fair Wages and Salaries Commission to sit with us to resolve this matter. Ene ya yekotie ye national president a woda pretaga no kinali awudu no wache ne nse mo na chese wo hwe a bosome no 200 Ghana cedis ena no teacher ni no wo ba benyantie nko wiase na sala wa nkumankuma yin so na eno nso kwa kwaye boache bi din aban no ene wo mo betwe ne tan a na yade bi ha dwene na saa bo hye we nso no enya teacher for no na kan yo aban na na hye na abusua wono mo ka we nyina ne yeso wankasa atiri ho a eyibone ne yebeyi wo wuti no ene akuabati nse enso ne eyi wo akuabati style na no na ba abedu nso wono ma ewo kwame nkono masuapon mekire empanimfo wo mo da suapon na no Ghana Association of University Administrators gawuafo no wo mo nso akeka won ho na wo mo de a wo mo ka ne se allowances kuro ya abandi bi hye wo mo a ekire de ewo enkuronkuma mu odi hye wo mo bo se wo ho ba henha wo mo ama waire wo ho akokire na wo mo nafie no wo mo nso de kura ya allowance nkakra akra bi ese ba na nso ema enam saa so ema ekweni secretary Fanuel Seli Kojasa nso wono na kasai ene ba abedu na semuni widening disparity in the market premium offered by government and related allowances. Comparatively, if you peg the least teaching staff allowance in relation to the highest non-teaching staff, you see a disparity of not less than 50%. The executives of GAWA have made such efforts. They have written to the Fair Wages and the government, other parties in government, but regrettably we couldn't get any positive response from them. The strike, as declared, based on our communique, it's 100%. So it encompasses passes IT staff, accountants, doctors, development office, everybody's on board. So we are not doing it graduated for. Any AOT, one and a year churchofo, Edema Ghana Association of Universities Administrators, no, as Antimemu, one ba bedu any dinkomoi, Fanuel Sally, Kojasenso, one on a SOMPA ekasai. Na University Administrators, si woman some ya woman de 2 jay ho. Na University Teachers Association of Ghana UTAG for so abechire mu se san samono a yi administrators for no wo mo kan no kura bi anim
no kure bia nim se market premiums no hwe wo mo kyra de ene wo mo a wo mo kyra de teaching and non teaching senior members no ase yimu bi wo mu ni ade no you tag force enye saa na tie san se adwuma yi a wo mu yeyi obia won hyehye ya aban no ede aba na se wo madwuma no wo mo ye ne hyehye bata obi ade ho enti se obi gina school dan mu a wo kyra de ene se obi nso bi oye administrative worker wono nso wo school kuro no amu no wontimi nka se wo mo nyina no sebe wo mo ye pe even kura adwuma yi a ye se radio fuo yi a ye nyina ye kasa o radio su yi oba adwuma ni mu a ye nyina ye te enso ye wosika wo mo ka news no wo mo je ene ye wosika wo mo ye morning show ni wo mo kanka shows ahodo wo mo host drive ni wo obi a wo ne contract ya wo de ye na adwuma meni apam te ye kura no ye salary ye nyepe enti no ye enso me ka kura adwuma kro no na ye enti wo mo ntimi nka se aban no anase members ya wo mo ye teaching staff ne non teaching fo no obi yiyi obi mu enti won besrese ne ma bi se ne ya na eba etade ntawantawa mente me ho ase ne ade eba ehumasua tena ye no enu nti ena na utag fo wo mo de nkrata aba wo mo echiremu ese adaworo ma eye association no university administrators wo mo nya abotre se bibiri wo honom no wo mo ntiase a obia wo mpanyi a wo mo da wo mu ku na no wo mo ntwero mfamfa kwan papa so no mo nko na mpanimfo ntena se na de wo ho bia no wo mo kana se wo mo ne baba to abonte na akwai te se de wo mo ne wo mo epre de kro no eno de enya de a ebeboa abusua sompa no no mo mpa mo ka se na ehase twem kofa no nsia edikosi bra no nsia ba pa simadu no no eno na eguso a yede ma wei na wankasa ti ho a yeyi wa yibone ampa de obia pre ne mpanimfo ani abri nyina no wo mo field a wo mo wo na Society of Private Medical and Data Practitioners Ghana wono mo nso abo wo mo tiri ho asem na wo mo de a wo mo kan se na nsen ya o ho abo ho se aboso kanfo no wo mo aka wo ho abo no wo mo akeka wo ho no wo mo ase bibi de akira ban o ho abeti feed forwarders no wo mo nso aka wo mo de se se o se pentagfo e ka wo mo de na wono ma ye gawua wo mo nso ka na wo se wo mo de a wo mo boso de nyina no etiawa esansa tonfo ne dade no ba bia ho hia no ene wo bone kese pa wo mbesra abayada emfidi ahodo a wo mo krakra firi amana ne no se wontimi nyitro sikato no emfiri bia so a sa de eye cancer machines no eno betimi age nkwane de wo mbesre se cancer no afa ba bia ayese mfnama wo mamu esesa nipa ho unnim bra wo de akura na ebekeka no ho na dodo na nso nkwa ya asabia nkwa hwe wo widie mu nhunu na ehunta won enti wo besra ada ankura nyuma na ya asabia fo no nso ye wo mafam de na nso niema no ba bedru port wa sikato eda so nti ebi kura timeka hwa na awe na de chene ne afa no condemn na pania wone sompa kase ebo nkomo no Dr. Kwasikuma na semuni. The challenge, however, is such advanced high-tech equipment come with heavy financial overheads. We therefore want to suggest to government to waive off import duties and taxes on such items and facilitate their ready discharge from the ports. SPMDP is a well-organized group and capable of ensuring that such waivers are not abused when granted. We also wish for the government to provide a dedicated budgetary support for the private sector or provide financial guarantees that will enable the private sector to seek assistance from the banks. In relation to this also, we also call on the government to facilitate the formation of an umbrella body of private sector groups under the Ministry of Health so that we can effectively coordinate such activities with the major stakeholder, which is the Ministry of Health. And in this light, we propose that the Chamber of Health be instituted as soon as possible. Effective cancer management in Ghana requires expanding infrastructure, reducing financial barriers, and decentralizing care. Penia wakasa ye wono ene president woda Society of Private Medical and Dental Practitioners Ghana no Dr. Andre Kwasikuma we framanta mo hinkro ho eho ene obi sanse bi so
Hot Bites Cassia Ball, SOMPA 106.5 FM Accra, ni affiliate ahodo nyina na wasungusu a wutie no wonya ma Facebook ne so abraso one Cassia Ball one video ana one Cassia Ball one picture enti wutie na wo hwe wani so ade SOMPA 106.5 FM Accra on Facebook and SOMPA FM Live on YouTube yenko ensem foforo emu kane soafo a no wo hwe enyinam ahoone ne ensem so ye Dr. Kwabena Donko wode ato dwa se nya no kore dansam ahodo bi e ba ye fa kane to managing director yi ehu awie ye de emu asem ebrewo eye ora Asante Kwaku Beko ye beto dwa se office of the special prosecutor atena ye na ye kodubɔ force nko atena ye no eboa pa dansie bi ma United States FBI for ma wo mo hwehwe ho a wo mo ye de fa owura no dwumadie sa abre na wo ye MD no wo di dwuma hodo bi a ye kire mu se na bribe gie bi abamu asika enam na dwuma yeso ana ne nsa so ema o my Ghana ball kan na mbe $1 million ya sa anema no nyina ye adamudie ya sa sika ne bi kodi Ghana fo mpanimfo bi ankorankore eya amanyofo bi ni businessmen and women bi ebi kodidi ebi no mubotom awia no ye de emu nsem bra wo kase bo no so ma ye kase papa no ye buo ne fo wa amanone ya nyame ya dom a November afi mu no wo mo kwakọ tie na sam etwato na wo hwe nkomo na epiepie firi mu ba na wo so opanyine no akwa ma na adi aboa no a na ye mfihie diasa 30 years ya eno no kura no se November mu ne ebehunu ba ye kase die wo ma convict no ewo US wo saa bribe no ho ensensam no emu na eba ye no ene se wo ma hyase ye nhwehwemu a OSPC adanse a wode koma FBI for ne boa ye ma papa ma ne conviction no wo mutimi etimi ba so sanse to da na nkrofo bi keka wo teretere wo mo san ena kisie jabe no kura oba ye na den wa ye ena OSP atan no kura ne yentum ho nsɛmpi enti wo beso wo kyerɛ sɛ keta se hye pro ye dwurumudie ne kankan ho asɛm ye ye ka wo Ghana ha no ebu ho no a adwuma no eye slow ba sure uhunu said ye ko wo ho na bibia bebom enti nke be ye ko a wo mo hya soe no mu kena said ye be ya nema betime ko nti sa asɛm no e ba ye no ena yesi wo wura Kwabena Donko din akwa kopie mu former power minister ni din akopie mu se sa brabo tua ne sikagege ne ade no wono no woka ho bi no se me enti ene wone na lawyer fo atro nkrata nde emu nsem gyayi eche wotwe hu nwi se tententen ne tofa bom nyina na mede ama wo yi se doctor say wono wone papa yi wonhia ne da wo se wonhunu ne da enya sem ya aba kura wonti ne din da enti mo obi amekasan ene wakoji sika bi obi ho ene obi afa ne so no obi din ne ya dantamu ene sika bi akopie di botom wo se wono wonhunu kura saa eyi energy consignment ya na se saa dwumadie na wo ne aska energy fo ko ya ban mbeka saa bre no ananka ne ya ho nsam yi akwakọ ye nsem pi ya dum so ba ye mankrofo be kan ya wo mo ko sign deal bi wa amanone ya sa company krom se China for company bi o say mi ru afiri kro no China for company bi no wo mo ko sign sa deal na sika ko mu ne emu bribe bi a wo mo se nkrofo bi tuatua ye no say wono de ne hu so sa brobe enti wo besra wono na ya for so wo bia ntwena ne di enfini sa ansam no mu say wono na akwakọ ye negotiations bi ena opanyin no kura no wo boysika bi gu ni bottom ma chese wo di enjoy ye afa ho asama ba no ena wo pese wo twe ne ho firi wo se enkrata na eba ya OSP twiro ye no wo mo de brofu bi tumu si senior Ghana official sa senior Ghana official no me pa cho wo se OSP anka se yesumasi ana wo bentin enti nipa pempem amanyofo aba emprempren ene wo mo ma be ye adwuma twam no wo bia ntimi anya wo bia amfa ne nsantene nse so wo no Kwabena Donko se den na waye enti wo so wo na lawyer for wo mo ede saa asam ne tumu enne ene wo kina enye ye wo besere se ye kwa anim no emre ne nkrabia be mo obi ahunu sa asam a wo ka na nya no keke na mo no wo mbehwe no wo mo de adanse a kire se wo no Kwabena Donko ne ho so wo mo de beba ama Ghana fo nyina hunu se saa diu no na wo nka ho bi ene sa dire no mame akwa Donko na kan no wonka ho bi esanse se de ye kan no wanka sa tun wa ebeyi wa yibone Dr. Kwabena Donko no na yewura imano amakofi bo a wono na ba wo mai kwaye agudi ahodo ewo mu obo ade de odi agya yan kura ayennim no ne nyina won na hweso na wabo anan akọ baabi a Adamus mine wo no ewo sama afa ho elembele
so na yem na se bedwani wo mpotem ho wakwa akosra wo mbra na wo mo ni nda so se wo mo na ye ka se wo mo my list no ma ban samfa ma won bio won hwe se wo de be ma Ghana fo na bi esanse ni boy kotirim ukuro mpete wodi wonnam a ebika na wo mo ayede ma wo mo no wo mo wie di sika no koduru wo mo kurom koye hoyie ni ya nkrofo kora ya kwa kodi dwane ya ka jo say go back to your country kokoye hoyie enti wo kwa akosra wo na wo kono ana wo say na na oponchecheku so mpaka se mahunu se biribiara se ya pese nipa nhunu ana biribi se ya mo na mo boso a ya na mu papa bi firi mo ba enti we de kame ho na sa nkomoyi fa bi ma onkrofo no na fa wo mo mfanya kase na yehuna na mo wa commission no wonu mutu any ministry ni nyina na yewra Kofi Boa me nkomo a wonya adaje ebo boso ede kire na wo ponchecheku ya wono nso wo faaye na wotomane ye no ebiniye. Following the report of the Minerals Commission to the Chief Inspector of Mines with recommendations of grave violations of the Mining Act and mining regulations, recommendation for revocation of some of the mining leases here, some Congo and others were recommended. The Minister agreed with them. There was a petition and we formed a ministerial review committee to look at it. That work has come to an end. And I have concluded as a minister to uphold the revocation. What that means going forward is that the Minerals Commission should in effect take administrative control of this matter. Honorable Emmanuel Kofi Boa, elemelemra sebedwani ene na oponchecheku edi nkomo efa Adamos Resources mining lease no eho yanko asante mantam no emu na Public Utilities Regulatory Commission PURC womo ne share omeyi ensuo ntum nkanea ene ehu dwumadi ahodo na womo nkrabata e wasante mantam abo ECG adwumakuo na baso pa se Ashanti Sub Transmission empotem hodom no womo nya ohaw kakra namso Emma nkanea no na enhyeda nkoye enyina so bubu nani saa nanso womo bo ECG fo echi kakra kan ho sempe ena chese womba ye adwuma no tententem tie kasa de nkanea no asan abaya bibia deda na akwan mu na manager ya oda PURC ano e wasante mantemu eye Owura Edward Boduya Kingston eye nkrata tiawa en wachro edema engineer Kofi Apawo hene say ya wono ene ye general manager ma ECG Ashanti Sub Transmission na wose ECG fo wo mo hwe wo ma ho fama ene adwuma so no etu ho ache adwuma wo mba ye e ma nkane ne timi gina wo so asade edum light a na wo bia ni abre oh na ECGO no wose saa so no wo mo ye de ya esese ye bo ma baso na mpepi no ya wo mo ye de ye no a sede ye sika no wo fom chai sede bibi kɔ bone a ye ka no wutu se energy ne ye de ye mienu no difference wo na so anya saa na esese eba no sede ye wo mo ye ade a ankoyi a ye ka no saa pepempe so no mo ye ade ne se koyi a esese eno so ye ka ho asem pepepe enti wono de nkrata emutiawa wo de aba se adwuma no wo ma hwa ye enti nyame ya domo wo mo area ho no mi na wo mo pam ade wo mo a wo mo de nkane ye adwuma nyina se se wo bi aso ma dwono ye adwuma no de wo mo ye enti wei eye de wo nkrata di mu a asante mantam panyi a woda PURC ano atro e de akoma ECG ene amatadi se makrofo nche a nyame adwuma na hwa yo se na ade akoso enti se wo mo dum no na mo ye ekeka nsam wo akire a wono mo so nso na mo ye ya na mo aka na mama no no ayekese afa yewura bambo ho nsemu na no ya Ghana mampani ye nka bi nhemu a wobebobo aswafo bi din bra wono mo koyi tuntum no efire akunafo no tiri so ema wo mu fire fitaa e kire se wono mo wonu mu no afie ni enti edi ho afinhyana na fe ya sanan enti edi fo ba mu ena wobo yewura kaneta je din se wono ena enkoye wo ma yesuafo a wo behwe ye bambo ho nsam so se kobasa badwafo agine tumudia na wasansemi ho no e wo sompa hot bite so ena kanemra se badwani a wo nkran certificate wono akure ya nso abandada na penso na wo yesuafo abedi akire a wo hwe bambo ho nsam so honorable major retired Derek ya woduro enne dindodo na abonimra ne dero
oduma nkoma chia me nkomo bomu a obusa ano eche se de edin no ebeba abonten no wo mo de akura wa ben wo bambom se na ye ne adwe ye no sa na wo mo de ye wo mo ana na wo kan ete se de tworo no kan se nsusu ye pi na wo onipa akoma no so awrade agina tuo gina no edin de na pi na wo nipa adwenem ebi bo ye James Agaga wo no sei se de wo se kire kura wa sompa e defense committee no so e wo badwafie ho ache enti wo mo de se nsa na nko betumi afa ma me onabo Zaneto Ajima Rollins nso wuyi se na ne papa yesre ni wo mo tete wo mo balance no kura de to nkyanya bra na wo mo badwafie wo no wo no ye defense minister deputy no committee no na ma me no nyase wo ka ho na mo no wo ye wo madamfo esanse no wo nani gye bambo abibia wo mo ye ho enti wo ne se wo mo bonidi e ba ho a na nka enya no nwanwa nanso yewura ka na taje na wo mo bonidi no wo no se defense wo no wa deputy pen wa bene wo ho pa woni mo ho na nsema wo boss ni Kennedy Ajay wakwakoye deputy defense minister pen na tamwa openino eko de krechi no na akwako ba say wo say edi nipa eko hye na nan afini the whole ministry like defense na president Emfa obi nko ho na yenyim ne ntira na wo go mi ko sa Kennedy Ajay ani nipa lebrea da ye tira mu mo DB James Agaga na me ya chairman of defense and interior committee of parliament na Agaga and ye me ranking member ye bi ye me ya check defense committee ni super shadow minister no indica defense the one shadow minister for defense it is like I never done pa the one say the man by a farmer no they talk according to my Rollins on nabo or not man na me chairman no na ni defense committee no pa but one wa ma one wa say we be friend to the committee that done for be I ko bia no dey brochiro dey Ghana ha ye ko ye monitoring our defense afo akati ba bia no yetimi e do ko na ni je ho pa ti ya na nte ya obia ni say the background and answer ni ji aje ho no oye adwuma na obi anyim no e wo parliament kan na de papa nso ne kofa NDC baaye de papa no e sojani enti na dodo na adwene kɔ ho nanso mampani ni mudie no na adwene mu no ba bia wode to a emfiri nto e na wode to ya wabo yewura Kenneth Ajay no no nso sɛ ye kan bambo no mu a wasom wo hɔ pa na de unum to e na ye de ne to twere no ano Yetua kasiebo no so ewo ensemfofo emu na soafo ya wo hye ensrahye amamre ni amane afei creative art atnaye no eye ormunyamfo Ablajifa Gomashi Gomashi on new project no na Ablajifa Gomashi ene aban government accountability series no eno wono no wokogina mu ekasa ye cheche ne mahodo aban ne digu akwan mu se de be ya creative art atnaye honom no nso no won betimi ahye aboa na pepe ya na complaint na wo hono doso na wo kire mu se wo mo hye nwumadi ahodo binum e wa santemantemu a wo mo ye se nkomu ebesisisisi ene theater ibie te se de ye wo national theater na se ye wo miema ya ahodo a yetimi ekohokoye event akese wo nkran ha no wo mo ye se wo mbesisisi bi e wa santemantemu ene cultural center project ni nyina ka ho no wo mo ye se wo mbeye nso no emfie be de oho ni project wo mo se bedodo no ato ape enkoso enti wo no ankasa ase so afọ ye na dwen se ni ono be kwakoto emrahye bedwam eye cabinet no de be kwakoto wo mo anim na wo matena se abobo hu se de eni omesi fe kono nke be ya de ye wo Ghana ha dada no yenye ni ye mom chen se ye be ye se ye kosi bibi foforo kora wa ha ye kosi we wa ha ye kosi we wa ha anka de wo ho dada no yetimi hye ni ye ni ye momu a eno no de mfaso be ba na da ma bi ye ho so boro so ni ye se ye pesi ye si foforo no wo masi wo se nyame adom san susuye na ode kwoto cabinet anim no wo magye atom enti ye ho hyehye nyina ene wodi hu nkomo e wo nhyiamudie na se. Now, rehabilitate the National Theatre of Ghana in Accra and commence plans to build a second national theatre in Kumasi. I've given you that report, but let me add quickly that I took a tour of the Ashanti region's the theatre spaces and Center for National Culture Spaces, and I've suggested to Cabinet that instead of starting a new one, we focus on finishing what has been started, and Cabinet is in approval of that suggestion. So that's what is going to happen, and then if the opportunity comes, we start a new one.
Abla Jifa Gomashi wono ena yeswafo wo hwensrahwe amamre ne amane na fe creative art atna ye no wono ena ehweso ne nhyiamudie ya ekoso ewo aban mu no de sansem no tudwa na mayenko asantemantamu biom na nakwate ajekum hene a wotoso mienu eye bomi hene owo bomi ye no no wosache kumewu mansi no emu na wode atudwa ya weni afutu a wode ko ama emai wa afi ne wo masiso sada worma sebe empamu aguro die no won ware ye na ntem so afi na meke wasiso a empokua hyase etwie wahu na wode wose kire se woni anwan yesi ade yesi me ma wan yi o mani anwan pa kyese na ye civilization na won mo ka ho asem no obehe na wakope boy bi abata ne ho obukura de ye kyese won ko fa de onam ho kwawu sebe obi kuru bi akola katakataka ne no watare obi kuru ho de ndende se chewingam kyese wo je no kura woni oba no main check no woni na etwia te se ten wasa saade ne eha dwene papa se wo ya bai wa fe no wasi so na obeye sa ne oma na ema woda ache sei ema wani so ade hunu kura na eyera na bonsam so take advantage ye ne wono so de obeyi su pa zanse wa ma ne kwan wode nse wo nyina to dwa wabra wo ye afahye soronko a ene ye se e mabunu miensa bi wo mpotam ho no mo a braguro bi wo ye omu bi ye se na enega na ha 2026 ya ye wo mu ye da so ye nkrofo bragoro wo kuremu na kwakoye asa de wonwa bia ye ntibi dan so nke no ene ya mane ne ya mamre se de yetie na ye se mai wa miensa ena wo mo de wo mo fa asa dwumadie ne mu nti enhyemudie no ase ena na kwatea jekuma wotoso mienu e de sa futuo no etudwa na nanom ahemafo abo ha nyina ene bo me mai adofo a munyina mo ha nyina yankopon ne nananom samango edo bibia me nananom a wakata mo hosi wakora mo se mo de mo nye basabasa ye nananom ahyehyɛ to ho se oba kofichiri de bi kan se gro ne bra no mo di nananom ni na mo ahye bo me man so animonyam na mo ahye bretuo abusua a omudi hene e wo bomen animonyam nanane nyame ehira mo papa ade a mo ayi e me nwanwa ekura me hu bi da bi a manyina beduri bragro me hu bi da etimi da mo ase papa bomen fo nkola maba wa mo kurum ha e meba wa ye o mo ti hoyi do di kan no wa wi nursing training o midwife on kan su da do otoso mienu enso so awie senior high ono so kan su da do otoso miensa enso JHS 2 SHS 2 ono so kan su da nti o ma hye manimonyam papa me nana ne wo mo menua ba pa ana ne ba ene wo mo ti me nana no ne tete wo no bomen fo nkola mo ha no mo hwe na mo mfa nye asua de eda ho tetare no eboa mo eda ho atetare no eboa mo sai ni mo nya mo yi ti aye kasai enam wiase ba bia nananom ebema omonya ekunu no papa de nananom ta omo makata omo ho amana ye ni mo nyam se ama bomen ene nananom ye nana kura ho adwiri no na ha video ye da ye Facebook ya nana sebe wonya akoda na nani afi wose nani fi yesei wo hu bi da bragoro en wo bi awie nursing training won fa ne ho nka be mada nyodi kan no ba ko so awie JHS na ba ko so awie senior high school 2 etu to say wo ma hye na nani wo nyam pa ye no nani age ho nana kwate ajekum hene a wotoso mienu na ye bomen hene ene yete ne nkana no achi nana mati wa ya ono so ye oba ahema wo potem ho kire se bragro no kura yera wo ya ne kura me de kan news kura me kura me nwanwa de kire se me TV kura na me nkai eyo book mu ne esua no na se mani se ya hu se ya guru obi bra enem prempren ya ye wo mi die den wo se communities ne potem ahodo no yensan kofa sa tete amamre ne mra biem ne beboa pa aye awade adom maba wa ya aye nananom a mensa o ma kire se nyame eja oba ene nkonkron ene de awade ahyehyɛ se e wo se bam na ye gro mobula ene die kwan so bomen ha ambedi akonyan ene ne toso ndemienu a me bosi awade ya de fefe se ya mame ne ma bie kwan se ya na me se bomen man ketesia ne maba wa ne se mo kata mo hu se de mu anu makata mo hu se eye ni so ahwo a de mu ye e konya se fa na nyinara o ma Ghana the university se brago ye twembia wo brago e wo pa na nse babu so ni nsani ayemafo bebre eye saade no na yo so boni bomen man awade ya dom ese ne so nya ketesia sei wo makata mo hu asie na ye go mo bra na se bomen man animonyam ahye figya se man so animonyam o man Ghana animonyam
Nana Matiwa eyoba hima wo bomi ene etene nkan ne kwakra mu maiwa we kra de menka ne se maiwa plus mame obi a wawie nurse training de so wo ya ye mame anu no na wo mo so a yehye wo mo animonyam bi no eye maiwa miensa no wo mo so e de afutuo kakra etudwa anano ene abafo a ebeka ye sinina e wo bragodu media ene da e course na media futuo kakra so baka ma ye nuanu muntima no se mun hye na muntia esan se ene no tete hono na oba de ugu ha ye go baba ase ene no ye ja amamre e we di papa ye we di aka se tete amamre no entwemu e da so wo ho entimi no ma ya mosiso mun kwa mo ho na mun hye mo siye esa se mema na aba ne de ene wudi akọ mbe daadaa oba nso de onye fanyi senke nume bebe beka enti no enu anum emaya aka nana yichiami awoni mu asem ka wose nana wasumanti e ho asem enu yama ne boni ba wa beidu enedi we baaye na bragro ni nyina no wo mo no mu nsuo kasa na kira mineral water e kasa ma wo mo na wo mo side di just hot kenke na eno nso wo mo reye na ni nyina mu no ansa na ye hu se wo mo ya virgin ampa no kura no midimafo ya ba center Dr. Tam da so wo de tam no to so bo ke no so mo nyina qualify na wo mo yes adwumadi de ma wo mo abusua wo mo da manti ye na ye hu tia wamra ye ba be wie nsem no Pokwasi Maira Accra. Dimafo Pokwasi Maira Accra. Dimafo heba clinic aba Accra. Anyi wontie passengers egumi kai mu. E ho na dodo na ekro. Eni sa Accra ne potem yedemu. Ani yedemu ampa. De se de edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Dujamfi Babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresano aye more. Oh, me se minim wife yekopa wo. Wanye 1 cedi. Nyi se ne betom anza ne yetu ska no. Me so me connection na encheda nkoye na esakakra se wa page mu ama hode ambam connection ne mu de we wo de ba de kro ba de kro ye ke stroke nso de wo fa no small chese agidi wo wu ani de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tam da so andi so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kuma se wo agogo opposite government school no na nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so for doctor 0244 774 282 and 0500 727215. Midimba for Herbal Clinic. Wudima for Newa. Sompa Kasiebo. Aji Babia. And I am from Amano, Aji Babia, Mampamujene. Ya kwa wiense ni nyina wa amano ni India mamu na renda mudi wa maboboa no regenda bagate mo wa mukuru mo ne yakoi na ehon so no sira do me wo ho aye biribia na no eche se de na ekoso ewo ye mpotem na om de tear gas na mokokotoi ni nyina ye se wo mo a ye se wo wie sukuu no wo mo pa adwuma ye to se Ghana fo bia edu wa bia na cheche for unemployment graded association for anese for no ho ahwan sanitary inspectors na wo fie nya adwuma ne bi nya na wo mawie school ne ti wo hugu monten so a wo mo de wo mo nsenkoma aban no saa bi e na course na nso wo mo kire se wo mo ya adwene sanka wo mo bawura wo mo assembly atena kese ma wo mo kuro pon no mu no na we Eastern Jakand MSC enti wo mo ya se wo mo wura mu akwakọ wura bankese mu no na police for ne yesa da bi wo mo ntiase na ne wo toto tear gas ene nam so ama sabra America sei no ba bi obi mu de da no enya adekuma akura dahi ene na afa okura no ebi wo ho a wo mo chese no kwasem ni se da ne wo mu si ba no pani a wone sompa kase edi nkomo so ne wo mo bate se entefre apie ede afri ba bi no ndi wo mu hu wo manim kura nti de wo mbe yatime de this person yese wo mbe to tear gas no na mum enya se bia ne wo mpese wo mu pro bia se da be ya eba wo mo bambo mu a wo mo nyama wo mo nko rechi ho se wo de wo grievance na eko
nemom enya to a wo mokoto ahye so akobubu ewurawura mu nyame ampata wo ma akwa akose saade eno nti ene ma wo mo ye de won mo ye eno so ne yegyina na ensem ne nyina ye de asie yenkura bata ne nyina fa bi sada ena medimafo eba center eso ya sene kasa na kire mineral water ena Jos Hot Kenke wo mo so eka ye ho a ensa ne ye bebe ma wo ma eba Facebook or YouTube ene ba bia nwumre wakenkamfo trepu we man agya pia APAM dada mene Adwoa Asare ye de mu nyina se ama mu anitie. In the stillness of the morning, before the noise of the day begins, there is a sound rising, a sound of prayer, a sound of power, and a sound of victory. Yamawakwaba was SOMPA First Service. I was SOMPA TV, SOMPA Radio. Your early morning altar of encounter. Join Bishop Albesaki Kwampo. Onyankopon di fa wastrano eweye brim. And am nensaso ama onyankopon we ya hon wade pi. Through this prophetic platform, destinies are aligned, burdens are lifted, and lives are transformed. We need to teach us SOMPA First Service. Our home a new TV program keke. A bra or so near Sasisia. A bro